Wano wo say wuja ha sesi aso ate de unua no ka. Abrewa so ate de Abrewa so ate de na. 8 years. So wo bo ni trim say ye nokra ye ni hobi. Na so wonfa ntu no hofo. Abrewa won so say wa ye batan ama abusua ni nyina. Say de be ya obeka abusua fo no nyina sa abomu ama mu nyina. Enti de ehye no mu no aka no. Bia na abusua no bi ho so asa na te. Me twa so na mom dia. Adi tumi na ma no ne didibre no ma no a. Ono a so wote sa won sesa. Na mom ko hwese de be ya beka abusua ni nyina abomu. Na mahwe ama bibia ye kama wo. Enkoya hantan wo ho. Enkoya dwe wo ho. Enro de na wo kan wo ma na nye ho. Na mom di bread ma ono koya akwa ma nipa ni nyina. Fa ho brase akotan ho. Na nipa ni nyina nya doma wate. Ya me wiase da baba bi na fe wunu wo di achi a wo no wo besom kam. Enti wo say on fa ntu no fo. Achame ne maame abrewa wo na wo sese a wo na abetu wo mufu wo bani ena bani wo so na ka no bra ho wate achame wo se kakra be kan no nti awi ahobrase na won fanta ho edi be da de kunya akwasiku wo tanka se kan etaka se se me na ne twimtia me na ne akwasiku me na no sumpa o mo be sumye ena me akwasiku a me to sumye ma ba se me be to aso ana so frɛ me anopo awiu anayu bisua mi yare o frɛ me na ma ba me tutu ko tanka